Yo, a cheer for that for Mema Wakwaba, Eba JAMASI State TV. Midi added Nana Safu Gabriel, so offer me Gabby Angel, and so Major was so a cheer for that for and Yansaka Mr. Osei Bonsu, our yentem, and Eba Debia Yebu. Na me and make us say, Mentias ye, Ebia one so one tias ye, intine. Yeah, but three penny not I say, a beno, what 3 more, bugger, but was a quite a hole. Oh, quite a hole. Bugger, am I your quaint dear? Bugger, a yan and pimpino and penny for boo, a baby say, Funtum wuo sae Batatwenee. Funtum wuo sae Batatwenee. Me pacho sabe, obet me a tremo. Na imposed the missy no esa, anase metin. Yo, at here for said the minion busameno. Sana ebene etie. Hello, lovely Ghana. It's your boy Lukman. Keep watching JAMASI State TV. Now on share our YouTube on top. Yeah, at here for I'm otumfour coach ani. Yes, a boss. AKA Amoku. Keep watching JAMASI State TV. Charlie, you want to pay good mamo. Mon commotion, I'm on like I'm on share. I say Funtum wuo sae Batatwenee. Na yakase funtum a funtum ye edua a esi ewuram. Na funtum ye dua a etimi ye dutan. Yakase dutan a etimi ye dua kese. Ena funtum no ne ban no ne suban no wode sekan ebo ho a ensuo fitaa bi firi mu ba. Na ye wa ahoma bi so a ye fe no Batatwenee. Ahoma no so ne de ne se wodidi wo funtum no mu nsuo ana Batatwenee no edi nyini eti so behwe a funtum ne si ho na Batatwenee no ene nam funtum no ho na ekosoro eti ni hini no so Batatwenee ni hini ni yanketenkete na ewurawura funtum no na bena ne mu na ede ekosoro eti twe ensuo no efiri funtum no mu na edi nyini ebe nyina kwa kogu esoro na ekobase funtum no wu a Batatwenee ni nya ensuo ntwe biem ewo funtum no mu enti sesa Batatwenee no so ewu na enka funtum wu a Batatwenee nwuye denti na funtum wu a na Batatwenee so ewu ejina se Batatwenee ni didi funtum ni mu na funtum ni ewu eti Batatwenee no enya adwuma biem ewo se Batatwenee no ewu enti mpanifo se funtum wuo sae Batatwenee aha sana asechire etie Na okay, obaga mentwa no. Okay, na ahwefo obaga kire ebe na se. Na baga ebe wo de badada asetenema ekwan be so na ye befa de aboye bra. Ekwan e befa so de aboye bra ne se wo wura abusua bia mu a ye onipa ba ku bi wa abusua ne mu a waye abusua ne ti eti me de sa nipa ne begina ho ama funtum no aha ena wo mu na sa nipa no wo mu didi sa nipa ne na ase no me do mu begina ho ama Batatwenee sa nipa ne ko eba ena abusua ne nsa akwo ma no ne se Nyankopɔn bo owuo ebata nipa ho a nipa entena sase nsu nkosi awie nti no sa nipa na waye funtum a wo abusua no wosi abusua no mu abusua no edidi ne ho no sa nipa no efiri mu anase wowu a effect nipa bebre wa abusua no mu omo na omo didi sa nipa ne ho no omo nso akoye Batatwenee eti funtum ni wu a omo so beye mobo omo beye mobo bi se enam sa nipa ne so ena omo nsa ekwo ma no sa nipa ne se wawu ede na omo be kwan be no omo be fa so a omo be didi na ene so akoye ohaw kese abeto abusua no mu aha eti sa funtum no agina ho ama
onipa titiriw sabe a wo abusua no mu na wono na ehwe abusua no se sa nipa no wu a abusua no nyina akoye batatwene a wo mudidi funtum ni mu se funtum na wu eti wo mo soso a wo mudidi ne ho no wo mo ebeba fom anaso mo beye mobo enka afia sun sa funtum no ebi a wo kuro kasiem oba wode emo anwa sadi ne tomatoes nema bebre no de aba oba obetoto nkokọ aka ho obitimi kumodwan nantwie ema busua ne dije wo mani sabre ya afia swing amanfo eji wo mani ebi abusua bi wo ho no mo afuntum na wo abusua no mu no na se atutu hwan na ede sa enema no eble wo mu biem eti afi so a na sa abusua no maye mobo na to mu osun ene aweho se wo mo kai de na nipa ne yama wo mo first no aje se nipa ne ni ho biem a wo mo sentiment nkasa enema na aye osun ne aweho abeda abusua no so na de me kan se sa abusua bi wo ho na etisa meso mo se wo mo kikire wo mo wre na eye enhyehyeye eda ho no mo a efiri wodoma nkoma no ankasa nchen enti se ebasa na se de twere ne ka se papa oboni yemfa asidama nyame no na e de asidama amanyame na de bi akekire ye wre de metimi aka no chefo na hwefo boga aka ensem bebre se mitie ebe na akekire yi pa netre se menye wadwene se wo ye dependent anasa wo de wo ye parasite anytime bia wo didi amanfo ho da bi se sa sunu wo mu ajan efere se enipa na ene wani da no so no ebia ebedum lebi oto wani a na wo ho no enti mesere wo ya abrante wo ya babawa fa wonsa eye adwuma se ne be ya wonso benya wo so no wo de na wonso wo de abobra ha guso eye JAMASI State TV online edi ameje so eye Gabby Angel and my name is Osei Bonsu carpenter papa wo Asante JAMASI owo opposite Buanim station ono nene me no edi ehia no JAMASI State TV nda bia ye kan ye se de ope no eno na ye be ye di ama enti se wonya en subscribe ya na wa bo homoden na wa subscribe na wa bo bell icon so na wa share video no na wa comment ama wonua nso ahwebi ebrepem ye san ebehia Yemnuanom JAMASI for ene omomotwa JAMASI nkratwa JAMASI hu nyina ehia srom se any time bia no monhwe JAMASI State TV JAMASI State TV ewani papa de maye JAMASI State TV eye niam bebre JAMASI State TV ewule monko eye JAMASI State TV JAMASI man tabre daw aguna bipo wiamo ase boanim kona ntonso manponten asamai babi biara obia etien kana ohwe video yi no ye besre se obe subscribe e de amaye na JAMASI State TV de we are number an ye chi eni yanim obia ni honom eniema pa nko aware ya se eje otu me ka kire mo otu no wani nka fa phone no tam phone no YouTube and Facebook kwose ha okwa search JAMASI State TV oba srama wa panta tutu unya panta ya ko panta wallahi Hello. That's on the best JAMASI State TV okwa no I like it no ashama unwa bi no so atimi ahwebi watching JAMASI State TV. Thank you. Keep watching JAMASI State TV. Yeah, for we dey munya be my doctor na ka say. Make asama JAMASI State TV. JAMASI State TV. We produce what you like. Share JAMASI State TV. Ehwonom ne yetre no ma papa. Ayem le mo me dance am me pie. Share me ma freestyle na JAMASI State TV. Ti my superstar.